ene na brempon ebetena se na omo aka no eno na ne ya bebia yebetie na yesoso yedi mu amane atumi abremo enti atesam hene kwaku mene Billy Black ya ba bepie mu hanom a de wo bia no yede ebremo teuso enensem a ewo honom Kumasi Traditional Council meeting na ye 10 August nei yera ebehwe na brempon fa betena so no yedi kan ye bawro nkonwasem na bawro nkonwasem no wo mo den de edibem ena wo mo de every year sanso na rempe nkonwasem onim se na no e ba ye no ye nwie enti Kotokohene beto aso na waka rempe nkonwasem no e de ama wo no sanso na afia jabua wone krobodi kuro enso nsem no yera behwe na waka sanso na krobabusu panyin no aso ne anto ahene enso de ejejire mo den enti no so yera behwe na waka no so e de afi wonom sakra wo no so nkonwasem sakra wo no stool affairs eno so ne yura behwe na wode de eda ato de eda na yanya de hye banti no beso ononano ntuo mu na wo maye na saa de maye sanso na de stool affairs omo de committee report enso so ebetumi aba yedi ho amani nyina wa ebremo ewo Dumasa TV so na busua very much champion support to minu ene obesi bibi e de a che Kotokohene ewo menhye fikisi mu hanom se intene wo pie mu hanom e de a na one ya ewo asamai kroni nyina divisional council no womo na womo eka bom na wayama na efe ayede ayakono na abro anachen adwene ntiase so entiane de enem so ede no ai enem so ede no adako royal family ya ewo asamai ene nei womo so besi bibi Kotokohene brempon no enti ono so ne abewa yipuma kwanmu ada ho kwanmu abie ya ene omobesi bibi ede akire Kotokohene nti enche bia bebe omote no me de beto honom na wohu sede wo mo hoboa ene wo mo ho pharmacy sede wo masi aboa wo mo ho ede eba no nyina no yebeyi ede akire mo na mekaio sem enyu afidi ni mfiri ha Dumasa TV so ne yeka Asante sem yedi Asante sem de ya Asante ne yeka nti brenu do nyina no hu se ya bepie mu hanom dia na ye munti na ye dia ba na ya che kakra ene na traffic kokrom yi pa na nyina nkamfu ano etimi aba bepie mu hanom a ye de ha ma nyina ebebo mu nti mo bia nko ba bi obi nyina so na onka ye ho kopim se Kotokohene ebeji nsoye wie na wasori so no eni mo hanom a kopim sa bre nyina nti be don kontam de na ye raba na watue mu akopim so beji nsoye be nunum no nsia de na edini na atumi abawie ye nti ebepie mu hanom de na hamane ya yede ebremo enso so enwa nti na sadi si ekan no eno no ya TikTok ni Facebook ni YouTube no so ebesem se monkoso a na mon ento ayen wo ho edwumadi ahodo nyina momra soma yen na yentumi ntwetwe nkomo yenni Asante ho nkomo yenka Asante mpumtu ne nkoso yenka ye de yen promote ye de yen so ye de se kora ne ngo uhu amo etwa ye de na bibia ntumi nya kama se de medical ayimo so tire na munim no yura enche bia obetie ne na echi na wako US abochime na so echina eye benada dapa ukuada ye ukude na menim se yura ukude na chi no na je say we ikoje Kotokohene kwan ewo Prempeh International Airport na wako na hono dwumadi no ba kwhye obedi bebre wo 28 no eye royal lecture e be koso ewo honom sanso so na ebeto aso na akọ ye kan say ekoside na se na 30th no ono so omo no amahwe na omo etumi aka ama bibia etumi atoto yie na ye krabahwe enti na de ye baaya na eye ene de no na ye nyina ye ka bomu a ye de ha amane no etumi ede ebrewo no producer beten na hwada kofo ne so na ye hwese de ene wo mo eti aboabo wo mo ho ede afa enti abusua adako royal family adako adehibusua no ena ene wo mo abochimgu kakra ewo hono mo a wo mo twen ana wo mo wa twen ye mu a hono twen se bibia beko kama na kire se wo mo abesi bibi ede akire Kotokohene no enti sabre de ya twen ye mu ena ye wo bre no
any enkrabia and I betcha. Now, so said Omania see a bedroom hanom. Na ya mo baby atena hanom ne de. I just said it bia and then every to me abaso. Ama bibia to me aye kama. Koto bridge Kwame Akosa ena menino edi ehia. Yeka empenin sam de tinwa na ukowu enti ene ye betwetwe nkomo ba ko mienu bi na ye de afa ena asset na Kumasi traditional council eno ho na ye hya ase no ye ka se Kumasi traditional council a ananom bay ena ebebom en yera aso Kumasi traditional council ye ka who dey show me no ye ka Kumasi traditional council na nanom a ese bibi kire yera a omonya amahene ti omo amosi bibi kire yera omonya amahene no aya na ye ka obi fa na say the administrative Kumasi na ye ka ho asem ba enye no obi ete ahafo onye man but osi bibi kire yera direct okay obi te me chene se bi adwoso krapamo enso mo se bibi kire yera ahafo techre sa ene eka Kumasi nti yera ene na brempon sa ene di microphone bi keka okay odaroma ene yenhwe said aha amanye ne sitie di kan yefran free insoye no yada kofo eya asaman ene no mbesi wi achokotoko he asaman de ehin ne yeki adama ye ka asante asaman gu ahodo bebre nti bebre kan yese obosom twa asaman adweso asaman ene nsuta asaman ene akọ ayikura ye wa asaman tamfo ene ne keka ho Sofia kwa asaman so sheho when adama mesle na ko excuse me kakra bi wa enti no de ye kan asante asaman adodo ka na se agona asaman na se nsuta asaman de mo ka na se agona asaman ne ye se eben agona no ne mo ye ho no ye ka na se asante asaman na se nsuta asaman okay sana ye adena nsuta de dia batan wona agona de empese beti ne ewo mu ni na na se se adre no bobins ye ka se bobi pomam ana se dua no efrisu na bebu so ansa na atofom okay de me edi nsuta bata hu na ye se onua eni nsuta na asante ya mamre ni amane kwa so no eya na asaman hene ye asaman a usai kire nsuta hene ansa na wabesi bibi a kire kotoko hene usai kire nsuta hene se ni nua wona ne betena so mbiem na sanete na enya ono nkwa na usai kire nsuta hene mo sai usai kire Otumfuo adakuja ache sa so ena ono so de etie adusuta oya dakonia madama sare tintire ma ne Asante hene wofa ti adakofo ne ye ayekofo wofa no okay Asante hene wofa ne wo mo enti se ba say no kwan be so ma mo fa next odi kan kwa akosi bibia che ono na yi no na obebo ye wura amane nsuta hene ne di animu se ye asaman hene ewo ho no ye wia na madama ya mana kwan ne de kosi apata de si apata wi asinsuta ofa tenase na onsi bibi nkirew okay enti osi bibi kire ne wi a ansa na nsuta be pekwan wa ha na nsuta na edi nanima be sire nsuaye asama no enti e ba sa na sebi ekuza bi so no wasa be Asante hene brempon okay no ye Asante hene brempon ne wi a na eduru tu ye hwe asaman de e ba ye si e be kai a empanimfo na ne abuja panyin sa asem minimu ye enti no omo ye so omo de krata eyi no maame ne ohema na owo afiri ho e ma ewi akire kura na omo sa aka bibi se akọ nsuta hema na esi ebura ho ama nsuta hema so watu no ewi aka se nye sa na ye no enam so osa na brempon enti no se bi take decision bi afa asaman ho a ese yewura ne hu bi fi se osa ba si bi kire yewura enti se bi ekusa bi so se nsuta hene aba na se bi oso otu asaman hena iso bo yewura mane na asem no yaka no yewura ha sanete na sa asemi so fa asaman ho na yewura petia oya no aka chi ni no ne wo fa nsuta se asaman me hia sense yewura oye nkro bebre sa ebi nkro ni bi enhwe mampon jamaase
onua ne mampo afigya so ne nti ho no so sie hene ye de ne kire usuai wo ho bisa wa ha jama sen so saa enete ye kwa adanse so asa na ye adanse nkrontu so adubiase usuai cha adanse wi no abesua wa ha dompa si usuai cha adanse wi no abesua kire ohene wa omu usuai cha adanse ne so omu nwa na metena asubiem na no che omo shanase ni mo ni bebu adanse man na omo sa ba ha so omu na wo feku omo dedem dompa ase ne ya asemo bo mo adontin fekum adubiase ba okọ anantaja ase sa enete eko bechem nso so a atanfo no nso so wo bechem ye de church re dwomo ene tano so mo omu na so bo mo feku omo dem omo sa ye wura brempo omo na bechem hene tena ase nia enti so mo tena petoso a se bia nya bechem hene mpanimfo etipan ne wo mo enti so ko nsuta se ya se nsuta hene tena se no ni benkum ne ni fa hene na ye adakuja ache ne madama eye asaman tina de etie no ye wura asante yen sese ye no sa na koye ntu kodwe so kro bi wo ho saa mami bro kakra mu sa asem what you say oh it is sadia I'm so actually o my hin na fa masa do sadia chi enti wo kusa se sa etie a o my hin no ehia the traditional council o ko tena mu bi e na ha so e bi kuma se ma ehia wo betena mu bi se o my hin ne ko tena se traditional council no den kra koma unianom say asem se mo meka me ho on say ente se ne mpani ho munna mo mbro hye omo so na emum no ne de minuanom no mo meka me ho o mu se munna mo di bre wo traditional ka ba munna mo meka na ho na traditional council ni mo yidru enti mo metena on ma mo yise musa ye wura brempo wa munua sa ne munua panyin ne o ma hene no wo ma nkrunku na aye omo sa no enti se ebra nsuta hene kwalkeza adakoja achekne ene etutu akire ne ekeka ho ni na acting president sanete na se ye beka so asante mampo da se bre ko na krechi afidase your team puso ni ame ye adwaso no ona ye wura ma ne tena achi so ohwe onua no achi opim se binya ni nua foforo aba sa na pese mi hu ne se enti san na chesa bremponfo na e bia mi no be pim wo committee ni so beti se efijase sei oye mampon bunkum hino aha enti sa no wo mo kaka ho no mo no di brenu no ono no brempon de wo yewra anim no wo mo nyina no se no yebesi awe wo mo se ni e ba sa mo ye wo mo na ye ayimpanifo ete wo mo so tena se bi mo so tena na we never sa no mo na koye yewra brempon fo mo na mo nuate wudi asem na se omumu edu kakra se esne sebieku o ma hene ne mpanimfo no bi bise ono no so akire ni nua ni bi me nka ne se ni wura ni nua ewie ye no obesu akire ni wura sante hene enti nsuta de ese o se mi nua betena se asomdwem bibia mu enti e ba sa na oba ha ne dia da nsuta hene kra bi a Otumfuo Nkosuohene na nsuta hene amba kra na ana asese bi e kuma asefo na asama hene ti metre enti na ten hu adakuja achen hene mo na e wa ha no na enti tetre hene sei ene kuma ase o mu se onu oni abechim hene na won so no so kuma ase e so oba asetra sanete ye senke to anu hu akese no na cheso ma bebe mo ho ase oni ma bebere mu fa ne se ye ebia ye bodwa na dwade bi because traditional council no e be meeting a abrempon e wo mu du ono mo a e wo se o mo ankonwasofo na aka no mo nya abrempon no o mo so be peje o mu se de mo ye no mo che no be ye asa na se nyina ye council no so na de nyina on se abrempon uko amahin anya amahin ni na na makwanse ne mpanifo metia na emom se wo ye abrempon na wo kwachi amahin na eni die ni awbrase kwan so yi wa beti cause amahin no so sen o wo mu se usaichi ono se usaichi yura no ba amahin ne sa so sen o enti yi wa beti di bu ne eni die ne de ema no sa na tie ensesa hwe na emom nhihye ye da o sa nyoma we na ne ye se bi tumi bu a de bre ayi na se ehemfunu benya tumi adanse ni esuro sa adanse nzo yin nti sante hene se ye no o ma abrempomfo ni bi e be susa kire ni nti sa abrempomfo so no bodwe sango ya se adubi ase dompa ase mo no e be shai ele ti shai cha adanse ni si enua ne betena so ndiem na o mu yo ma sa be shai kire yewura nti sa na hye ye na tie okay nti ye wo de o share na se ne wo de
Oye ni nua. Ah, omonene ti wo bu traditional council. Oh, okay. Enti na say hwemu ya hwe ana nkoni bi soso. Enti ene no hwe ho. Ena ebu on so ye de Akwamuhene Osei Tutu ye. Enye ene ne ye. Okay. Ohwe atanfo ya e wo bechemi a ye de Akwamuhene Asante ne ye. Adanse saa so na Akwamuhene Asante ye. Mampomo ne nkeka ho. So ati ade ase. Okay. Sanity. Yo. Wadaroma say no asama ohima wo ho. Asama ahima wo ho. De ekosi ya na se busua panyini po a wo boy ye. One ne baby ne ba ne fe ne buwak. Ene mpanimfo bi omotwere krata na menim Asante mu aye de krata ye twere ne asanse de etu ohima. Inna ye wura botugu ye. Ene nche bi asamba kai do mbegina adwuma isuta hene ohene wofa. E ka se wa kyerema sisi omontema na maka na ye wura kan nitia. Ene me first Asante se ka atwa. O kan ye ne twa. Okay. Ndi se asama ohima o ba ku bi omkosi ne de me hu. So atopia fa gyan de a anye yie amfa. Eti ye no omo pesi tu no ye ntu no. Ye ntu no. Ye ntu no. Nti ono ana beje dwato no nyina ono a wayi ne de hye wakusa kire suta hene. Ana oba ha na insaya obeba be sha kire yura no. Etikem na yura se ne de. Monfa ne mbra no masi bibi ntem na chese ne tumi sa asama hene a wode ti Asante asaman. Na dodo na afi ne suta asaman na sa agona asaman na esipi. Na esime so sita. Yeah. Yo, ye kasa obi di dibem every year right kire say. Dibem impempi ne yetate dibem na dibem no eba na chese ade a wo ye no Otumfuo Nkosuohene atum na ohene mpegya ti se wunya amane enti court a final enti ya final na se odi fine ne ba ebe pa ho a cho se de oye na anye yi na ohene e de asum se bia me de chew enti ma ba se dibem ne anye ebi esidade bia na o ye je we na ufiri ho ko e woni ye bia akoye ye akire no ansani ne bia ohena ate won popoye ena e bia be ma amfa no sanete enti se dibem ye de ba se ye de bre no ye de bre se ye ba besre se ye bia se bia ne ba rodi ba se you are am ba ro bigina ha nsembi ene watwe asan na o sre di o de ni dibem aba onya ama na o de dibem aba oda ma pegya ti ne fache no ibia yewra se ne mato ama nananom ncha de ho nananom metu afutu se wonu ho na ade abade a ene ifi na kwanko obim nananom so omfa nya adesua ansa na yewra de nananom atoso sa afide waso mo fanche no kra esa de atel no ese bia pem predwan ibi fa beda fama ahenkwa se ye tun se guso akata ache yo dibem no obu ono mo emre bi mete ba ko bi ese ba ko bi do so won fa mma dia enne e won susan se na esa asema e bi akotoko hina te wo so bon so won fa ho na ne e watwa fa so nti watwa fa so sande na ese Asante kane tete ne kofa yesi anu mabusmagu yesi ate o mafiri akonya bi ho sanity nti jeje se no de wan fa ma obi antumi no hwe na wan fa ma sabi so da achi good generation ayi ebi esi ha ma nkrofo bi o mo fa di bi mo ma fa mba ene afi no mo nsa akonya na ede nti o mepe bi edi na anase na no di bimbi eteke mu nipa bi odi mani mo afa mba jana ba sa na je so mo kodwa to bi mu odu ne ni ade say yes ba akufuo bi ne kodi fa na ede fra na ne kwa fantefo sanity okay ye hwe ne cases na ewo ho no no the cases dey as a prejudgment bi na me be ya na onye prejudgment na nso di bi na me ma wo eye dey e ka ho asem no na ye ka committee report wa ya na sa asem bi ba feku ni mu anomo yi committee no na so to yi ohini bia oyi ohini bi ohwehwem we ya de ne ayi na ebi wonom so a ohini yi ba etobu wonom ma ye nkoyi obi a oyebu ne busu ani nkoka ho e kira ko favoritism bi akobebem enti committee no mokokwa asem no so wi na matwem report na register abegina no akenkan se ne ahwehwe mu ne sei na tie na se yura ato ama nananom mo ne committee ya adwene na se ya na bebre fa se de committee be kan bia na yura ka da bi ente sa okay committee akwa ne fa ne wi on so no yura so de ono akonua bia se bi menka kwada ne asem na dia ono se 2 penso enti na de bi okwa se de fi se 2 penso ba no de fi se 2 penso ba bi si no o kan na esisi so pepepe
Jesus pepper the answer wakunya de ma. Nemo man si so pepper na akoda na se de wu pia him. Ade yen hye so na pia him a e be frato. Do committee be didie. But edu ana yewura na nkasa tenase doso asem ni etokoso no hu senhye won ma. Enya de committee kan na e be fa. Na bia si ha said bebre so no ade ni ono ana ne dia. De ono ne kan na e yo. There is a son you be kan say omo na hu omo nsam kan na yewura na. Eduko bia ye be gas committee na anya omo adwuma yie. Okay. Sanete. Itu bo so committee ni krom cause it mi kopai wo ho. Okay. Na just say yewura na ahwaka. Ene se it mi kopai ni ahwe ya doso na se. Ti sanete. Ana anya se call committee na ye ko wie so a report ma. Yes, I got to see video. Video near Satama Yedias and the video to tell so it's go heard details, then you make the report. Okay, no more so trauma in the farm. Oh, no committee, the end on which you know, so it is a committee, a mistake. I just mean I saw a mistake. Good, and you tear Otobo committee, no. That's all by I can say, yeah. Or mutia report it to Bobbins and Anonum, be a sharp minded, no mukra pen, ne paper, no more jot to down point to be. Until we all cast only will be a dear backo. Then if I cross me no one dear backo, I saw one as well and prove. That we don't only be proven it until we were there and tell you the nice empire. And also also in my some capao. The boy just what Mako do some card will be any can so no crab, Copedaco Penato to what it. My yen fountain demo, yen be correct. Yen be correct, but a bedroom stage, you know. Will be Phoebe. I say, I'll call it Dito. Will be you. I didn't channel so a force one. I compose you see you trust some man. And yes, I didn't say a force and Cassa. Sir, they be funny say I teach some people won't press and over. Who has to become I teach Uniasam or Kaka Kakrebi. Eso okay because ya tetere sama. Hwe ye te wonom no bo what you bit my boy for some say bia asan ko won tia se wa hu su ye ni ade. Nti ya ba fa mo adwene nko so. Pay attention to class. Your work class. Teacher no hu so wa adwene no dey ababo. Otumfuo chami. Sabrao no yo na ohine ire buso peni ene ohine no enyina omo ede beto meni na wasi na him se openi Osei Tutu sabi watiesi omu sasi mu a ye woye wo no ye se matufo ne ade a ase papa ye friend no ye openi Osei Tutu ene ono che se sabi na mankohe na amani tumi se wo twa sasi so ma never see who got out on the floor, no, and no China. The airport, no, there's a man, the Bia Basabasa, the airport, and he said, Barbecue. And he said to me, it's one of this in the by answer. 88. You was a penny, no, he didn't know what we want. Only you know, you see. And also my view. That's why you know what the other cool also how can I say that? A boy. I know so anyway. I never so anyway. And Sato knows so observe anyway. I never so anyway. How about Musu? Ohine na busa penini na ohine ya busa penini so ene omumi no bi rachi ame wa da ro mi wo fa no ye abusa penini fi mi be di abusa penini na ni na e ho no ma nwure bi ene ma no ne wo mo ma bi di mi ka o mo ba fi o ma se ma oni se ya Omusi Matufo bi di atuo nkraman aba asase nso to omo ofu ya ba be pambo ese eti eko mu na de se sebe na Osei Tutu openi Osei Tutu wono na de Matufo na ba enti etu anamon na betwa di ti apreko pe ne se wosi yewura ene na Akwamuhene
ɛne Gyamfi Wonoo ekuro no ama no eti Gyamfi Wonoo nsase ɛne wɔtɔn ne mu menye Wonoo ɛne ka de sɛ yɛ saa akora se yɛwura de hɔ no mama wo dia ɛne watrahye yɛ bɔ no nana ɛntimi nkwafu nansen ya matofo no kora bɔ buru bi apai n'anim ase na namba ma me kwaya ne bi na yi wa akbeti na yi di akyere ya bɔ na ba bi e be fa bia dina de yɛ hwɛ ane sɛ ada wo ma e be ba yi wura ni na sɛ yɛ no krɛ sɛ ɔno na de hɔ no mama na yɛ hunu tumi ama ne Yɛwura Chairman mepatɔ wɔn na yɛ abusuapani deɛ nanso yɛde asɛm no kɔto na n'abonsuanim no me na megyina hɔ kasa ma ɔhene yere abusuafoɔ na wɔtu kwan na deɛ tie nie sɛdeɛ abusuapani no ɛreka no saa na teɛ yɛhu sɛ owura Osei Tutu yi wɔabɔ awura Otumfuo asase mu ɛma deɛ di kan no yɛkɔpam no wɔne ne sɔbea nyinaa wɔante ne ho ase ɛna wɔsɛ si akyire a wɔde land gas ɛne nkraman a wɔn kitatuo kyerɛ sɛ yɛn maame nom yɛn nua maamo ɛne ɛwɔ faase mu obiara ne hɔ a ɔtumi kɔ afom ɛkɔpɛ afudeɛ ɛde bɛ fie mpo kokoofuo bɔdefuo bagyefuo ne nyinaa wɔde greda adua to agu wɔdwi ne nyinaa to agu a ɛhom data ɛwɔ hɔ na deɛ tie nie asɛm no yɛhu sɛ apagyahene ɔna ɛhwɛ yɛwura nsase so nana apagyahene ɔno ɛna ɛhwɛ nsase ne so enti yɛde asɛm no kɔto n'anim ɔto ne nsa mprɛnsa ɛfrɛ owura wama deɛ ɛtɔ so a ɔtu nipa nansɛ bɔfoɔ ma ne baeɛ ne sɛ ɛyɛ ɔkɔ nkran na akɔdi ne dwuma bi nti wɔntumi ma nti nana apagyahene yɛ sɛ saa na teɛ deɛ a nsɛm no yɛmfa nkɔdan nana bonsu wɔn nso yɛde kɔto n'anim na nti yɛkɔ nana bonsu so anim ɛde kɔto n'anim wɔn nso ɛyɛ sɛ ohia fanu no anu nyinaa yɛmmra yɛbae owura Osei Tutu yi wama deɛ ɛtɔ so mmienu wama ne nkwara a wɔsoma ma wɔn baeɛ ɛbɛka kyerɛ nana sɛ bonsu sɛ ɛyɛ abandada no a ɛyɛ nana Akufo-Addo president nana Akufo-Addo aba no ɔma ne contract bi enti aban foforɔ a waba yi ɛyɛ president Mahama aban ɛsi wɔmmra nkran enti ɔbɛsrɛ ɛkwan ɔntumi ma ɛna nana ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn kɔ ka kyerɛ ne sɛ ne nsa ɛtɔ so mmiɛnsa a wɔto afrɛ no no wɔnhwɛ sɛ ɔbɛba wɔama na deɛ kɔsi yɛ no no enti yɛsa de asɛm no ɛkɔgya nana Nkosuohene sɛ ɔne ne bɔ owura yɛ akonnwa enti yɛde kɔto n'anim a ebi a wɔka a ɛbɛyɛ yie ɛno nso so amaka enti deɛ ehu ya ne sɛ yɛde asɛm no ɛbɛbrɛ nana ebi yɛde kɔto nana Sama ɛhene anim ɛma owura yi ɛba nana Sama ɛhene anim ɛbɛka sɛ ɛyɛ yɛwura ɛna ama ne kwan sɛ ɔntɔn nsase no yɛsɛ saa na kyerɛ deɛ a ɛne yɛn nana Sama ɛhene ɛmoa yɛ na ɔmfa asɛm no ɛmɛtu yɛwura anim ɛma yɛ enti mubusa yɛ nankyese a na saa na kyerɛ eso busa deɛ adamadu ɛyɛ busuapɛni mmienu nyinaa nsɛm a wɔka sɛ nana sɛ etu yi sɛbe ewura sɛbe ɛfo no ɛyɛ sɛka wɔ no nsase mu na sɛ wɔde nsɛbe kyɛmɛ din ɛna sɛbe ɛtɔ nsase no wɔn afɛ no a ɛyɛ wɔn ɛyɛ Apagyahene fɛ no mprɛnsa wɔ ama na kyɛ mo so fɛ no mprɛnsa wɔ ama ɛna sɛbe na Sama yɛn fɛ no nso na ɔkɔto wɔn anim sɛ sɛbe kyɛmɛ na sɛbe ɔma mo kɔ sɛ ɔwura nsase no wɔda wɔn abu ɔte de
Euro Chami, Padaroma. A year 2012. And Euro Sasia, Wadima, and Edu fee. Omobre Grata say, me fair, if you and Sasso. Now, Wadama, what about Grata? But oh, a year Euro Chami, Anna, Nana Mampon, and then Nana Jamasi. Euro Chami. But oh, Grata, if free, Nana Mampon, you did Jamasi in it or buy it. Now, Euro Grata come home. I don't remember the new number. Until I make as I said, no much rock crata at Biba Mampontra Assembly. Anna Jamasi Jasufo. Out here, I said, Cataya, and ye Jabe, ye were Catania who me and Santa free, Tamasi, Bako free, Mampon, a business free police, a business free DC, and what am I? Irradiant Camel, Mampon Traditional Council, and a BS Circuit Court, and a BS Police Hall, and a DC on and a Jamasi Divisional Councils. But those secretary, you are Grata. Come when you got away. You got in your program, I don't know anything about that. August 2013, and it shows our grandfather. Madama, what show the command Jamasi Jasehene, and not refugee do Kotoko, our Tosumi. Say reference Gyamfi Wonoo school land matters. I refer to your recent letter to us regarding the above subject matter, and wish to respond with the instructions of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. That since Jamasi falls under the jurisdiction of the Mampon traditional area, Nana Mampon should deal with your request accordingly. Thank you. Yours sincerely. Kata. Osei, to cut the water here. So cut your farm room. Measure bread with you. Radamana Kata, Nana, Ninchimu, and it's na Menshahini,
etro edikoma na jasehne a wo jamase se sebe ensembi ebafa Gyamfi Wonoo ensa asesem ho na kata no na mention hene se odama era amano sebe instructions to me say enam say jamase ehye na amampohene asinenti no na amampohene ena wo say sebe eho ensem no na amampohene na wo say edi ho dwuma na eye ebe say jamase jasehene na tro krata bi de bre na menhia ama na menhia hene eyi anonsa what I say to deal with your request accordingly. Kratana bese jamase jasehene etro say Jamasi Divisional Council. We were 2020 and we were 2013. Gyamfi Wonoo ase ye chiubebi ne daruma ne wofa sipe say enti wo muntam na wo mu amansun sasesem sebe setui ni bi wofa no abon complain abase no chesi sasi no oto na numu ena chiubebi daruma ono bae so no operation ga won sase no odi ba be hye yurase ena daruma benso kata ni bae bi ko tu yure no chechi mse debi sabi chiam you want me fa to me the ko no enya ni dia enti imam na ye se hono hye na ma ko hinasa na bibia ni a o fa ko dai dawo e dia da so se na no se de chuna do adawo no se no se butas na ma boy to to kata ali ma no se na ma boy kata no so o ka metie we so every Mampon Traditional Council on my 20th September 2013. See to whom it may concern. With reference to your response to my letter on the above subject, I've been directed to write to authenticate as follows. 1. That Gyamfi Wonoo falls under the traditional jurisdiction of the Jamasi Divisional Council. 2. That at any point in time, it is the occupant of Gyamfi Wonoo Destooled to who administers Gyamfi Wonoo's 2 lands on behalf of the Jamasis 2. 3. That the Gyamfi Wonoo's 2 has been vacant since the death of its immediate past occupant, Nana Osei. 4. That in the absence of a substantive Odikro at Gyamfi Wonoo, the Jamasi Divisional Council as a body, with the consent of the elders of the Jamasi Wonoo, Gyamfi Wonoo, has the right to appoint people whom it deems appropriate to administer Gyamfi Wonoo's 2 lands on behalf of the Jamasis 2. Thank you. Yours faithfully, Registrar Kofi Owusu. Madam, na krata na medical kenkan yano na efri na menhia hene ho no we so na mampon hene ne krachi na owo sabre no ono so etro krata e koma Deputy Commissioner of Police na wadama ose krata bia eba no eba ne ho no ho asem na efa sebe Gyamfi Wonoo sa asem no na o se sabi Gyamfi Wonoo ehye sabi Jamasi ase na sabi
obi oti Gyamfi Wonoo akonya no so no ono na sebe ehon nsasesem ehye na se ema ohwe so edema jamase hene na ochire mu se Gyamfi Wonoo akonya no sebe ada honom ebra ne ye na no te so na no se ya efiri mu nti na akonya no adam pan na register so se enam se obia ente akonya no so ni nti no jamase sebe ene na tram konya ewo ho kwan se omobdi obi ema no ekohwe Gyamfi Wonoo asase no so ema jamase hene madam ase na card by register so extra madam away 2013 the person ka me hihye nkrata no na eye ebra no bra na nka ye hu se ne yesi whatever we take out here, na ya share free. Okata no there. It come by na we near 2012. And away it come by na free Jamasi Divisional Council. Na the Ninsasha say na ya nkobia hen no near friend no. Na na obey a yimedu otoso mienu. Wadama Ocho Edi Command Nana Osei Tutu 27 September 2012. Ocho Edi Command Nana Osei Tutu Otumfuo Nkosuohene Akwamuhene Ene Otumfuo Akwamuhene and award Gyamfi Wonoo. Ose appointment to verify allocation and building permits of Gyamfi Wonoo's 2 lands. Following the decision of the Jasi Division of the Jamasi Divisional Council during its meeting held on Sunday 19th September 2012, Nana Osei Tutu Otumfuo Nkosuohene Akwamuhene and Otumfuo Akwamuhene have been appointed to undertake the following assignments. 1. Critically supervise all activities on the Gyamfi Wonoo's 2 lands. 2. Investigate all allocation and sales of stool lands since 1996 to date. You should send your report to the council through Nana Gyamfi. We are therefore requesting you to inform the community on the decision of the council. This letter supersedes the earlier one written on 11th April 2012. Thank you. Krata Jamasi Divisional Council no Extra Edema Otumfuo Osei Tutu na nipa kwa ne nsa sha sense na mbi kan kan na ye ankobia he ano wo ose na sabi omudi tumi ama Otumfuo Osei Tutu se onhwehwe Gyamfi Wonoo ensa asesem emu ena sabi ensa aseton bi akoso fiti 1996 ebe si sa 2012 no na omose Otumfuo Osei Tutu no na sabi onhwehwe sa adeanim na no omse omudi kan chọ krata bi April 11 2012 na krata na omudi krata we ni na etwa sa asemnim
and no krata edikai. Yeah, open 27 September 2012 no more Troy. Madama Jamasi Divisional Council. Yeah, na Akwamuhene also on an acting secretary. And no, not Fiachi and Mampon Traditional Council, so a show the letter now, Wadama Medica, I can say, Namsen or Hene Free Moon, Gyamfi Wonoo, Hene Free Moon in Tino. Na Jamasi Atrankunya Ashe say, and I say, Omo Quais or Modi will be a man who questions Sa and Semi. Into Sakata, we need it. Na sabe na openyi de tumi na ma openyi Jamasi Divisional Council no e de tumi na ma openyi Osei Tutu dada ansa na krata we eba krata we no de tuno de na mo 2012 yeah Senator say 8 Roma. And only to me at when you did not want to some because I will not to me or the nose at the side. Say, so Senator. You are the menton as I say, woman, I consult in a democrat. I bet you. The reality is a pure. Reality is a pure. What's about to be 7 tons? I say, Saka and the Chelsea say to us all. Padaruma, in course, I brought a Gyamfi Wonoo. Only to me, no, a mammy, Jamasi Jase 4. Any Gyamfi Wonoo, Jase Henny, a friend, Nanabe Bresse. I don't watch me, Gyamfi Wonoo, and it's a brown wishing. So he knew one. We divided for. That's at the same one. And we do one must be heavy. Eventually, I am about Kuno. I need them food, right? Well, so he knew one. We are to me. Some of us for us as war. But that's at it. Now the clamor there. What the fuck will go? And I would have sure. I don't know what they do. Sakao. Sakro no for anyone. All of them. And what you have a room. You could look at the fun. So good for fun. You were telling me what I will be. Nobody was as a German. Yo. Yo. 88. Yo. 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 88. See them for see them for no chrono 7. Obia sabi ya wode chrono 7 jadi si chrono. O tiri mo chrono 7 no to aso wala say. O be chrono 7 so. That's atamade. Sure sabi the phone no before you. Before we suppose so. Seven go so as one more satellite. Sakoro so seven the phone for there. That's why there for your branch and oil. I don't know. Nkosuohene Akwamuhene. Why? Nkosuohene. That was sorry. Who will grow your work? Who will grow? Akwamuhene.
So by no abo. The buy na ya bo akunya ne dada. Me betu. Osi ni ho saati. Ejire ya eto. Ya eto. Follow additional before one boy. What's the rule? What's the one? I better tell you about the so about the I'm talking about children. Then I'm high of the same now. Grand as a children. I'll talk with you. I know what this is all. Vamos a pasar son boy. Ada semua mana? Ada mana rumah? Sasi orang kan. Oba osi sabi. Oba jahan. Ameni na wa boina na sisi kwa. Alama. Job. To the photo. Job. Job. Say that for no, my boy, the machine in the Hokran one. Now, my boy, you share the food, and this is in Ambra. Saturday, Nasabi, Bruno, oh, that is all. That's what I said. She had been good on some of the visa. Oh, we are not much as us at nothing. They are talking to a grown no, the budget on go. Young, 88. See the Sakao, the function was up. And now you recommend some to hope you. I go home. Go home, as I do. Say the photos of one. Say, I just know free. What do you want? I said, oh, it's hope you. Because I still hope you. C'est ça, mais c'est quoi l'on se retrouve à suivre en free. Young. C'est on doit à suivre en moi. Avant pour venir ballon. Mais le monde croit à ce que nous so we all will pray, we do Balano. No one will to remove. Sakono, no blue. Sakono, you also don't blue now. If I want some more. Kasama, that's my head now. Then about the Suba. I don't know. As a couple of the Damasi, that's my wife, and probably for the black about your land. One will present to you. I don't know. Pardon. Committee, only one will do. That's it. Tinamia, no more. I hear the full radio. That's it. I do it every year. Munya Musabra. That's a bit of a number. Yes, I'll be shown. One baby. Very sick, that's the day. What does you all want my mother and about natural? Yes, I will learn of the Tobia. So the two. And it's a no good answer. Also, said me, on my day. The global one and the photos will be welcome on the channel. Nothing is every on your man.
no go you. And I use your baby, so I can't. To baby, I will do obey. I don't want to baby. Nasamba hamuna. Eya openi ose tuya ene musopeni ba ko betra ka sesebe na ti ba mi ne wonsoi nti e ma ode ma committee so mo nhwem nti eno so omu nyina wa ha ni to ba bi usai da wana pia za wo ku ye wana na ti ba ma wana na ti no se mo kan da se ya melinya o sada sabe jama si no wuye oka e kete so no wuye yi so so what's your to doctor the chair someone to bring doctor the chair o fa no so what na the friend chair so what's your to no doctor the chair sabre no so I didn't sabe never na who are not dinner adoma say that who are branded who because well sabe who for ni wa kuta the chair sabe kuta the chair no hina ka kuta the chair abaga say sabe o say na ta say say o say me ma me no ya Asante ma ena me nua pay for wo ko me ba person to that na me se sabe no ya banche no ma me Asante ma se sabe no ma me Asante ma wo na ba yerbi no o ba bo tell me actually se pay no to know se who kuta the chair so ya banche ana se what to so say ye ma se boyare adome since baby only go in as a boy or else the massive the man go to Muslim so as a toy grow as a toy ya for ya the man knows who to that's it okay that's it in the returning over there so we now super to ma hona ye ne ma le me fata bra the brother who of bibi bra ju ba bi na who of odi na tie na yo so bibi kwa ga tiba biwo agbo ni ojuma mo oje ko ne tu bi ose o so ye na o ko ye je ye tu kwa na o so ton sa se na se be o ri tu so se be ni o pe ene o kura ni tie ye wa so yo so ku tele chi ya ras bi o so se na ye kwa na se na ga so o so ka ku tele chi ye fata o ni wa ni tele do so de se do de ho for ma na ma kwa ne so e bra no be chi sa se no de ne de fi o da so bi ma o na mo so mre ka che na ma di ma no aka de so sa ho sa ko bi ya de be to rantiti se do ho ne e ko so ko bi bi o tom ana ni bra no asabe ni so se o ka tele de o tom se bo da suma de fo no ne no e bi no bi o ne e se sa so so be bia bi o o so ma kwa no ba ha o ka ne so fe so ko bi o bi o ne se so bu dia ene na se bi de be to ni ba papra abusua ya mamu nyina mu akwa baabi oba manhia fikasiem sabre wo ba bepiem wo manhia enya asem keto akora aye butu ne butu aye nyina ene sensema hodo ene eba Asante hene ni mu no na eye sakra wono ewo mu bi na sakra wono wa na ewo mu wono na ne nyina ene se owura bi ode Osei Tutu ono no kane no na amanfo hunu ne se ona ye Otumfuo Nkosuohene na Akwamuhene ode Osei Tutu opani Osei Tutu enti sa opani ena nananom bebo no kwadu nananom babebo no kwadu yenim komo kakra wa ha ohene yete sei onyame adom boko ye hunu de asie bomimu kakra mete se wo kaso wase ne ma bebre kirima me owura ya Osei Tutu ya wo ntonso te oba bia wo de wa kan se wo kira se wono na ye ntonso te oba bi dikuru no wo ba owura wo no nsasim falangard for ema se wono nsase de wa ton ni nyina
hwe wo hwe we ya koko a wadua to agu koko we nyina wadua okay enkrofo banche bode ni nyina odwibu koka na ne matwofo nanu ya nua baako omo bono naked e de ne koma no posifo na kofa na de ne ko hospital me frɛ papa ya wo se oh omo de ne twam na meje no wona age no anu asese no ye hwe na na ho to no ene se wo no de nyame adom otimi ama ha bi ne ho ani say ye wura abeka asem ya man ya na de ne to ada bi nti ani ji aye je no ha ni nyina aye o sefo ya o say olonsa ase no ani ti na ye ni age ekoba se wo de nkrata bi ba santehene nim sebi santehene ekrata wo mu a eno ema na kwan se obetumi atonton saase ahodo ne de wo ho kotokohene bisa se na Gyamfi Wonoo ho no empanimfo ni ho mpanimfo ho pa na kwaba ne sei na moma ne kwan ema oba betonto ya de ne ya Sakra Wonoo ya de no chese ono timi ka se ono be mani ho so ono be mani ho ohini ni ho Sakra Wonoo okay aha wono o meye kra o meye ana ono ade ne tumi ana eye de oye no okay obetra kro de hene de obetra aboafo obetra ntonso ansa na waba Gyamfi Wonoo ansa na waba Wonoo asase so eno wodi dia bedu onu ankasa mufri afri to ba bi so wo fri krom to ba bi aba ntonso watra ntonso waba Gyamfi Wonoo ana waba Wonoo ankasa asase so e baba beton adie enam se kro no ohini ni ho ana oba pani ohima azusu ni ho enti kro ohina yiri su ni ho enti ama kro ne dampan kakra ana waba wura mu na emeba wo ho no ma ke betumi ni na di ahia na emom wo mekoko fa wo no ma ayi langard for okofo mfiri Burkina masa ayi matwa ma bi onenam ha no kitwo wo mu na tese wi enti wutimi nkonanim wugina ho no na wo mu dwi wafu wutimi nka koko ya yigina wo minua awudi machi na fu no wugina wo bi mi ka ho bi yigina wo ana wo mu dwi obeda wako untimi so enti untimi nkwanim na yezene yede akọ central yede akọ Accra jeze approach from penimfu a wogana ha de afọ mu nyina ansem o tese wo akọ ho na ade achi anu ro akosi wachi tumi a hwemu na kagum tumi a na odi di sa adwuma no eno na abegu nanimu ase wa ha ne onam nyina wo se ye nana owura Otumfuo ene nana mampon hene ena jamasi jase hene ena de asase na mano ohene meba o oye ohene ana wono ana ese ne onya wo hene na ye ohene bi ena abo ne Nkosuohene Akwamuhene ena oba na Akwamuhene ena ode na ono ne wofa mom na ye te oba bi ne hene na se si ano ne wofa no omo mfa ha nso ne ha omonka entu ode Otumfuo ne nana Asante Mampɔhene ena jamasi jase hene ena ode wo mo edinam se wo mo na de sansase na ma no se wonye enti ne ebisa no se wo ho nkrata oyi nkrata ne ba ye no nkrata wo mo kan ye ni nyina nkrata be nan ebia ni ho a mention Sakra Wonoo ediri wom krata bia ye kan ye bia was making reference to Gyamfi Wonoo and a krata no so kura no na it was not meant for ono consumption okay and as to how awonya a copy of the letters in there e wono na semwa okay eno ntina enne Otumfuo akira ne se wadidi ama watra ba bia eni se odidi ko eti Sakra Wonoo fo nsa ase Gyamfi Wonoo nsa ase no ene nsa ase a wokọ so a wakoye adwuma ni nyina ene Otumfuo adwuma ne no asase ni bia so se onko bia so oni ono so ana Akwamuhene no onya Akwamuhene no so a odi no yaje yatu no watwa kwanwanum wodi wani bu ansase ahodo be san ena wo koko wo so wakodwie ne de watontonfo ni miwura Sakra Wonoo nsase na da ho no Sakra Wonoo nsase abusuan bia wo Sakra Wonoo bia asase eja me ba ma me wo se be san me se be 5 million acres ansase 5 million acres wo no kro ni nyina wo se ho ye ne dia
na wono de ode amaye say ye ntena so ne ya hum ye say tam na so say oba be na ade eti na setie no eti me ba only last person komkoku no oba me ba emoni din ade wa ye ndɛ emoni din say wo say omo hia be ma wasase no so eti wo ye be ma na ko nko ade a eno be che wabo ye me wo fa ba ko one na yire kwa afuom wei woman de shovel na na chi na mark na wo oh woman de shovel na bo no e be ma na wo ma me ba kafra fa kire me camera no wei ya bura wo ma ya bura me wase tutu kromfo na obefa nsase no me na nam asase e na yadua ade wo so ye kɔ akɔhwɛ sɛ wo mu dwudwu na no kɛ sɛ wo mu aduru hɔ a ye duru hɔ kwan ko mu sai sɛ de ne ye de ye bɛpɛ masa ade me hu ya sɛ me da hospital ɛna wo mu aka ho nyina dwe na langard for macho enipa wo so kyɛ me enipa so kyɛ me kan wo no first na ye nyina no mo bam so no mo ye 8 na me hu wo mo so sɛ me de aka de me hu bibia bio de wo sɛ abobo ya akwa na de me tum me be down hospital my ni me call insurance dey am dey ho message kura mo dey ma me ni e wo sakra wonu e ho no me dey me beto yi clinic bo wa ya dey me beto eni 14th July eni me message last year 14th July eni month kura me bla panyin and wono so e kwa hwe ne land woduru kwa mu se wonu ya asase no so kura o no mo akina ro ne hu nyina bo na de gad na kwota ne fie yaksna Osei Tutu ona aje no ye ko fa police for ne ye ko ho a okoka kire se o ya amroba na ngrofo bi twam e no machina ba enti ekwa edwa se police for se ache amroba e ho police headquarters na wagina to ye ntimi amusa na nam se aje wo sika ne ho de nche ye enti na wapa bibia ma wo na asem na ye nwonwan wan se na nyame agi ne sokrata me hunu se wo momu a wabrim wo pan yi ene metin komo bi na ye de nsa bekeka kakra ya wo na mo so mo pa na bo ne bi ate masa me fansie se me nya ne ha se sia ya me dem se beka na ma aban ene me adi me se o piase sia ya wo de obete me kan ne me so me kwa ba mu no afia ban so e hyew pa so e hye me pa asase no wasa ba ya mo no ye de nsa bekeka no mo no da bi ye de nsa na bekeka no se ne mbabu ye de nsa na bekeka no ye chance se na sta wo ko ba wonya de tene onya de tene amani aye hunu wa nsa no kan bibi kira me e ko ba ne se wo de no me de no se asase ne ye sakra wonu asase na papa ya afre no se Tutu ebowura mu nto obowura mu no meto mikọ no hokobusa no o ka jam se o hene na de asase na ma no etinu me so asma no o kana ntoma so etinu ba bi obekọ bia no o de ko falanga fo ba me ko ne langa fo no ko kasa de bia firi so de bia ye tie no aja sa ya se me no ma je asam na bo me bo a me chacha na me peso asase no obekọ so etinu o mu ni mi bone eti ya wa ho no ya tie se de wa asase no so nti me kwa akohwe de kura wo ho se na langa fo na je se o mu tibia bi ase etu o mu hu me na na o mu sole no masase ni ha masase ni amopede wo ha o mu bibia ye ka bi ase o du wo ho eti eya na so ya asase eya ye ene ye behwe o de mu ya nse ba ko apagya Sophie wo de ba nti wo ba no na me so mehwe no etu mehwe no nti o pagya ye na o de ne se ba na de kan aje na ba ko so de blantain ba ti me hwe na je se de esi ye no be pram na me chen ne ye ti me yes me tro mi ka no na me sa me nue ya na mo ne ka sa yi ene ho ana mo ka na to fe ene mo de Sophie ni ade mbu no anti langa fon ba ko na ba no se da bi je ya pa no no mo na dwane anu mo tu moto anu mo kotwa ye kwan mu ho enti na ma bi wa afuo mu ho anu mo fe ye ka kire se ye nsi kwan because ye si kwan mu a papa ma ana je ye di free ho etume so e ba sa no so ye ma je se kwan kura ye be fa so alanga for pani no me mi ache no bia me mi ache no eti di hu dwuma ma regional headquarters CID office wo mo be che no ko ho e ma me ko enkran e ma wo mo twere ma no asem bibia ma wo so ba ye kurom ho sakra wonu ho e ba hwehwe ho de asie bia no mo ko ye
eti no am ne yede dia de kikira fe de Nyankopon adom asem yaduru yewura ho a wa kan ni o de ne menwie ye na sisi ade nka kotokohena bam ususu se wo yi abufu afiri mu na wo gya ma ohene se wo ono mo mu hwa a emoa o abufu ni de nipa de se ne gya ma nka de ho batimitim de wo menya no wa wan pa ye ka de masa mi de se wo mitirim masa obu mi o mejina me ho ade no so ye bo me pa hwe wa na ye gwa wa ahye wo ye bo me pa nti me mani abre but so de se bibia wo nyame o manya ma na nyame atunu so krata opie ye na mo pese mo de mo nsakeka ne kakra ye hunu se posifo no esuso ne mu e ma ono kro to ne nsa wo bo ni bi